Bafo Wadaroma, yɛka manwerɛ, manwerɛ, manwerɛ. Mpɛn pii yɛte ayɛ sɛ ɔman no werɛ, ɔman no werɛ. Nanso emu mpanyin nsɛm paa sɛ kwan a manwerɛ so fa ɛfaa so bae deɛ, dodoɔ no na anim. Wadaroma, manwerɛ ho mpanyin nsɛm. Ose me CV no yɛ 4 pages. Bafo CV no yɛ 4 pages. Ɛnɛ ɛyi maare mpanyin nsɛm. Ɛno no yɛ 400 pages. Ɛyɛ buku kɛseɛ paa. Buku mu a. Atwerɛ ato hɔ akyerɛ sɛ ɛmepɛ mu na ɛbɛba ama nipa ebusa da biara manwerɛ, manwerɛ, manwerɛ. Bɛdii ɛyi akonnwa bɛyɛ 1 June 1995 no. Wow. Na manwerɛ wɔ hɔ deɛ. Na menye ni sɛ ɛman no bebree na wɔn wɔ wɔn manwerɛ hene. Nokorɛ. Nkae paa saa berɛ no. Ɛyɛ Kumawu man hene ano. Bɛma asomadu sɛgyi. Dabi, sorry, Kwawu man hene. Ah, Kwawu. Na ɔde ne mpanyinfoɔ nyinaa baa me hɔ. Sɛ ɛyɛ dwumadi a medi no wɔ ahemfie no. Ɛsɔ n'ani, onim manwerɛ hene. Enti wɔn mmra ne kontre ne akwamu ne ne mpanyinfoɔ nyinaa ɔde wɔn bae. Na manwerɛ no menkyerɛ wɔn ne dwumadie. Ɔno de ne dwumadie no ɔpɛ sɛ ɔbɔ bie. Ampa owie ɛno na ɔde bɔɔ Kwawu manwerɛ hene a ɔno nso dwumadie a ɔdi seesei na nyɛ ade ketewa. Enti manwerɛ deɛ sɛdeɛ maka no yɛde firi baabi efiri deɛ a tiawa mu mɛfa no sɛ yɛ ana mo de akyɛ me kakra. Ano no awo twi no mu nso. Brɔfo no bɛfam. Nɔmba no ayi no a 18 dɛbɛ no. Afe 1844, 1844 ɛna ɛyɛ ɛnana Kwaku Dua odi kan ɔpamboɔ ɛyɛ n'agyeman ɔbɔɔ manwerɛ fekuo no. Fekuo na ɔbɔɔyɛ ɔno ɔnyɛ akonnwa ɛna ɔbɔɔyɛ. Fekuo ɛna ɔbɔɔyɛ ɛna ɔde me manwerɛ hene ɛto ano. Na ne nyinaa ne sɛ ɛwɔ ase. Ɛho nsɛm no yɛ bebree. Na yɛde bɛhyɛ ase deɛ. Ɛna eti a wɔamu ano sɛ saa berɛ no ɔno no baeɛ no. Ɛkyerɛ sɛ ne mma maako maako bɛdu ɛna ɔde wɔn bɔ fekuo so wɔn mmɛnwɛn no. Nti wɔn no ɛwɛn no no ne mma wɛnfoɔ no ne mma na ɛwɛn no no. Ɛna oyi manwerɛ hene sɛ manwerɛ hene ɔne no sɛbi na ɔne nanante akyɛ na ko a ba gyegyefoɔ a ɔno ɛna ne nanam afiri kurom heman atwema heman kɔpie dwaben ansa na ɔba koraa bɛdi nkwantanan hene ɛdi nkwantanan hene wie ɛkɔ adum ɛkɔdi abakoma hene firi hɔ ɛna Nyame yɛ n'adom a ɔbɛforo ayi abanya ɔno no yɛ afe 1834. 1834. So 1834 to 1867. Wow. Nti ɔno no ɛbaeɛ no mfie 10 akyi na manwerɛ de ɛyɛ foto abusua no bɛntu abusua no ɛbaeɛ no yɛn deɛ ne yɛ fotosanfoɔ a meka sɛ me nuanom a ɛka me ho nyinaa wɔn deɛ wɔn wɔ moka fotosanfoɔ no manwerɛ hene me a meyɛ fotosani. Nti dɛ ɔbaeɛ a ɔtena akonnwa so ɛkɔ baa sɛ ohia fekuo a ne mma ɛbɛwɛn no no sɛbisɛbi ɔno ara no kɔte ano mma a ɛbɛwɛn no sɛ 15 na me de mate ɛho mpanyinsɛm. Wɔn na ɔbɔ akonnwa no ɔbɔ wɔn no so wɔbɛtena simpie no so na wɔn nwɛn no. Na me manwerɛ hene na nam saa me ne na san efiri saa berɛ no bɛpem ne no. Nti na meba ahemfie no na ne ma no na ɛwɔ sɛ onya baako a ɔbɛda wɔ ma no. Nti ne ba panyin paa deɛ na nka ɛyɛ sɔɔ me hene. Ne ba Sɔɔ me panyin. hene ne ba panyin. Nti mma no deɛ ɔna na ɛyɛ Kwasi Abɛyie. Nti ɔne Kwasi Gyambibi ɛne Asabi Boakye ɛne Boakye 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 no ɔte a ne papa ɛne Boakye Yam Kumaa. Nti ne mma no Asafo Boakye Boakye Dankwaa, ɛka ne sɛ Asabi Boakye. Asabi Boakye, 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 Boakye Atɔnsa. Boakye Atɔnsa, Boakye Ansa ne nyinaa ɛyɛ n'Agyeman mma a ɔno no baeɛ no ɔde wɔn ɛbɛsi so. Na ɛkɔbaa no sɛn? Ɛna sɛbesɛbe n'akoa ɛkɔbaa sɛ me na menhwɛ ne ma nso ma no. Ɛnwanwa kakra. Ɛhɛn. Na ɔne me anam akyɛ. Yɛwoo no wɔ me sɛdeɛ meka yi, me kurom Atwema Aheman. Ne papa ne Nkwantanan hene a ɛyɛ Heman kuro no, ɔno ɛna ne hwɛ so. Na awerɛhosɛm ne sɛ ɔno no awo akyiri no, Birikyie bɔe maa sɛbe kuro no ani danee. Ɛbaa ne sɛ ɔno amu ne maame akyiri no koraa bɛyɛ Santehemaa. Ɔno no na ne nua saa berɛ no, na ne nua Santehene Sɛ Kwame ɛna na di Santehene. Nso nsɛm bi baeɛ ma na ɛbaeɛ no sɛ ɔsɛ ɔmu kɔ Dwaben. Nti sɛ wate mpanyinsɛm ne pa ɛpɛn a, ɛyɛ Santehene Sɛ Kwame ɔkɔtena a ɛyɛ Dwaben. Dwaben. Ɔkɔ ne nuabaa no na kɔɔyɛ. Nti akyire yi ne wɔfa ase no wadi bɛn mfie 7 na ɔkɔka no ɔkɔ ɔne Brantuo ɛna ɛna kɔɛ. Kɔɔyɛ na koa mede dɛm bɛteɛ ne sɛ ba gyegyeni ne maame di kan akɔ no, ogyaa no ɔheman. Nti me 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 maame a na wawo me Toto Agyewa, nti Toto Gyewa ɛna sɛbi ne nufu a na me me nom no. Nti deɛ me wɔfa nom ne mpanyinfoɔ aka kyerɛ me sɛ me ne no nom nufu korɔ. Nti ɛnam ɛno no nti mebɛka ne ho paa, ɛna meka ne ho paa. Nti mpanyin nsɛm ne ne nneɛma wɔyɛ yi nyinaa nti ɔbaayɛ no ɔde ne ma no ɛbaa sɛ wɔn mmɔ ne ho ban no, nkyerɛ sɛ ɔso onya Yɛbɛda obi a ɔma no. Ɔbɛda wɔn ma no ɔto n'ani a, na kyerɛ sɛ meme no ɔno no baeɛ no manya bɛyɛ mfie 6, fie nwɔ manya bosome 6, bosome 8 na ɔno amu no koraa na meyɛ panyin kakra Ɛkyɛn kyɛn no. Nti ɛnam ɛno no so na ɛma sɛbe ɔde me ɛka sɛ ɔde ma nante yɛkɔɔ ɛfɛ ne sɛ Kantamanso wɔ no. Dodowa. Dodowa. Ɛyɛ den, ɛyɛ den paa ma ɔno amu no saa ko no gye sɛ yɛko saa ko no wieɛ no, Asanteman ɛyɛ nko nko a ano ɔden saa. Kwasi Buroni ɛtwerɛtwerɛ no nneɛma a ɛno nko ara na ɔyɛ ne ho sɛ Ɔyɛ kyɛnfe ata. Ɔkɔfa tuo bi a ne yɛhu bi da, rocket, Congreve rocket. Congreve. Ɛna ɔsanya mu a ɛka nananom bebree ma ɛho nsɛm deɛ ɛyɛ ɛka no sɛ akyiwasɛm, nti ɛnyɛ biribi a yɛde Yɛbɔ to so. dwa wɔ ha. Nokorɛ. Nti ɔno no ɛta n'akyi, ɔno nso saa berɛ deɛ no wanya ɛyɛ n'Agyeman na kyerɛ sɛ yapagya no ama no abɛyɛ abakoma hene. Nti Adum hene, abakoma hene, ɛne sɛ ɔno no deɛ ɛsi yɛ nyinaa ɔkɔbɔ ɛyɛ ne wɔfa kyidɔm a mbɔ mmɔden a tumi bɛpie sɛ wia ɛne ho keka ɔbaeɛ wosɔɛ nyinaa, ɔno ara na sɛ ɔde sisi sɛ ɔdi nse sɛ ne wɔfa no sɛ ɛyɛ Akoto Santehene, sɛ ɛyɛ Akoto ɔbɛ ɔde ne ho bɛma no na wasom no. Ɔnka sɛ deɛ si wɔ ɔko no ho no, ɔno ɔyɛ abakoma hene nti ɛnɛ wɔbɛtu ho mmirika. Nti ɔne no na ɛnam saa berɛ no nyinaa na ɔbaeɛ no, abusuasɛm bi wɔ mu. Ɛnɛ da yi Bosompra akradwareɛ ne yɛdwareɛ. Nokorɛ. Ae, ne nyinaa wɔ mu. Nti ɛno ho ɛna ɛnam a ɛkɔbaa sɛ ɔse ɛfɛ no sɛ ɔpɛ sɛ ɔno ara ne mma ɛbɛwɛn no na n'akonta so ne ɛyi kyɛmpem hene a na ɔwɔ hɔ no, ɛyɛ Nana Ɔsɛe Tutu ɛsi bebo nso. Ɔno ne ba ne kyɛmpem hene, ɔhene ba Osukɔkɔ. Osu kɔkɔ. Osukɔkɔ ɔwɔ din wɔ Asanteman mu ha paa. Nokorɛ. Ɔtena akonnwa no so ɛkyɛe, kyɛe paa kɔduru time Asante civil war nyinaa na sɛbi na ɔwɔ hɔ. Enti ɔno no baeɛ no, ɔno ne nua maa akyiwa no sempere mu ɛna ɔware wɔ mu a Mma nkwadaa yi a meka yi. Wɔn nso baeɛ. Yes, wɔn baeɛ. Nti na kyerɛ sɛ n'akonta ɛna ɛte akonnwa no so. Ɛna ne mma no ɛyɛ osu ɛyi ɛsukɔkɔ na wɔfa ase no. Ɛsi abɛyie nom ne ho keka ho no nyinaa baabi a ɛfiri no. Nti ɔde ne mma no, ɔno ara ne mma no bɛka ne ho ɛwɔ ayi so. So Ɛsoro. ɔbɛhwɛ a yɛ ana mawerɛfoɔ ebi ɛte ɛho mpanyin nsɛm no. Ɛba ayi no ankyɛ biara na mawerɛ firi kuro no mu ɛyɛ basa, nti ɛyɛ Nana Ewura Santehene ɛyi Ɔsagyeman Prɛpɛ ɛna baeɛ a ɔsan berɛ a nkabɔ mu baeɛ no. 1935. 1935, ɔno no san maa fekuo no ɛsan baeɛ. Asɛm to yɛn bɛyɛ 1871 hɔ no. Nti 1871 ma fekuo no yɛ ayi ma akyire koraa no na kyerɛ sɛ fekuo no nni hɔ. Aye. Na Nana baeɛ no, ɔse daabi, ɔsɛ ɛfɛ no sɛ mawerɛ no ɛwɔ hɔ a sɛbi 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 ka ne wɔfa no koraa Kwasi Buroni anya ho ɛkwan. Nti wohwɛ mu a, na yɛ ɛbanbɔ kɛseɛ paa na mawerɛ yɛbɔ ewura. Nti ɔbaeɛ bɛyɛɛ no kɛse, ɔyɛɛ no kɛse, ɔde nkabom fekuo bɛka ho. Ɛno yɛ shop fekuo, ɛde ɔmanti fekuo, ɛno nyinahini nkareɛ panyin aboom ɛne ɔmu nkuro ɛkeka ho nyinaa de bɛka mawerɛ no ho, san de ɛyi ɔmanti hene no a ɔno abɔ ɔmanti. Ɛso to nti hɔ. Ɛno nso ɛbɛka ho. Ɛno no pa ho a ɛyɛ ɔkofo kɛseɛ paa, Ɔhene ba Asampɔn. Na kyerɛ sɛ ɔno ɔde ɔno nso bɛka mawerɛ fekuo no ho sɛdeɛ fekuo no mu bɛyɛ du bɛyɛ. Nti ɔno nso ɛbɛka ho 35. Ansa na ɔba hɔ no deɛ, na nka ɔwɔ ayi gyaase. Gyaase. Ɔmo gya ne nkareɛ panyin ne ayi ɛfɛ no sɛ nyinanyini. Nyinanyini. Na ɔmo nso wɔ kontire. Kontire. Nti ɔde ɔno no fekuo a sɛbi ɔde baeɛ ɛyɛ mawerɛ fekuo na aba dada, ɛna ɔsan ɛde ne si hɔ. Nti mawerɛ dabakɔsɛm kakra a bɛtumi aka no afidie so bebree wɔ mu na megya ne ha. Ɛndeɛ sa na baafo wada ma yɛka manwerɛ yi ɛsei wo ne manwerɛ hene awɔ wada ma manwerɛ akonnwa no a yɛbɔ to fie bɛm. Sɛna mekaeɛ no, ɛyɛ ɛbɔto ɛyɛ totɔ ba a ɔwɔ hɔ no a ɔnum nofoɔ no, ɔno ne ba Kwasi Brantuo. Ɔno ne hene a ɔdi kan a ɔbɔto no. Nti ɛkɔ no abusua a ɛwɔ Atwema Heman. Atwema Heman. Saa efie no mu ɛna yɛbɔtoeɛ. Nti me nana Toto Agyewa, ɔno na mɛka sɛ nkɔlaa yi ɔsɔ wɔn mu ma wɔn nya baabi gyinaeɛ a wɔde toeɛ. Na meka kɔsi 34 no a ɔno ba 10 years, yɛkɔ Dabowa, ɛyi Daboya. Daboya asa. Yes, ɔno na ɔbaeɛ no, sɛ wokenka history books no a, bebree ka sɛ ɔno deɛ na ɔmpɛ ntɔkwa, ɔmpɛ sa. He's the least pugnacious of the Ashanti kings. Ebi mu kan sɛ the peacemaker. Yes, peace paa deɛ, domestic policies ne deɛ na peace ni mu. Ei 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 ei, dabi, ɛyɛ Akwasi Broni. Meka sɛ saa adeɛ no a ɔkɔtoeɛ no, ɔho saa yi na ɔkɔtoeɛ no. Rocket Ah. bi no. Ae, ɛne sɛdeɛ sɛbe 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 yɛhyeeɛ no na n'ani angye ɛko ho, n'ani angye ko ho. Nti ɔbaeɛ no na ɔnkɔ. Nti deɛ na ɔmu de ɛha no sɛ Asante no yɛwɔ ɛno mmienu, peacemakers no na wɔ mu a sɛbe ɔko ɛko na ɔde agye din. Nti aseɛ ɔno no bɛduru no so no, na ɛko no kɔ yɛtirim nananom a ne faa koraa ɛnte akonnwa so. Nti yɛboa yɛn ano ɛkɔ a na ɛnyɛ yie. Nti efie a ɔde tu mu sɛdeɛ ɔbusa yɛ ne deɛ yɛ ɛkɔ na abusua ɛyɛ Nana Toto Agyewa asefoɔ ɛna ɛde akonnwa no. Yo, bafo wada ma yɛmmra manwerɛ fekuo no mu, wakyerɛ sɛ ɔmoyɛ 35. Dabi, fekuo no deɛ ɔmo yɛ fekuo no yɛ 25. 25. 24, mmienu ebinom. Ɛhyehyɛ mu a wɔn nyi wɔn ti. Ebinom nso wɔ akwantuo mu ba fekuo no sɛ ɔka paa de a, 22, 22. Okay, ti si wadama so bi wokae bi wɔn a wɔwɔ nkuro. Fekuo no, oh, mekae, mekae, mekae biribi a mekae. Wadama eti. Deɛ ɛha adwene ne sɛ wɔn a di mi si soɔ no, ɛyɛ afe 1995 no, wɔn adi mi si so no, obiara kɔ. Mebɛsuaeɛ, ɛyɛ me nwanwa. Ei, aberanteɛ akɔlaa paa mɛbaeɛ, obiara ni hɔ. Anananom no mo 80 year olds, obiara deɛ wɔtwe nkɔkorafoɔ paa. Makyea me nko ara yɛ mmiɛnsa, wɔn esuae di anim kura nsa na nyɛ me makyea me ma werɛ akyea me no. Akyeame no. Ɛyɛ mmiɛnsa agye ma abɔ bi ma dua dua kyea me. Ɔno ne panyin paa wɔ hɔ ansa na ɔbɛbɔ ayi nkabom nso kyea me, kyea me da nso. Ɛna na ɔmantifoɔ so wɔn kyea me ne ɔno yare kakra ɛda hɔ na ɔdi akotene wɔ ɔman werɛ mu me baeɛ no. Nti wɔn mu mmiɛnsa no nyinaa ɛka ho. Ɛno pa ho a, nkɔkorafoɔ me wɔ picture wɔ daakye bi a mede bɛkyerɛ mo na megyina mu na saa berɛ no na m'ani afi kakra, 41 year old. Kyerɛ sɛ mema awerɛfoɔ no ana me na mebɛda wɔ mu ano no na ɔmu no deɛ, mpanyimfoɔ paa. Nti ɔmu suae no diberɛ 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 diberɛ. Nti ansa koraa na ɔmu bɛsuae no na me ma werɛ hene megya asefoɔ nso Ɛsuae. Adi kan asuae. Ɛno nso nnipa kyerɛ sɛ wɔ sɛ yɛgyina hɔ a ma da no ɛtiri anyɛ yie. Esuae ne suae no na kyerɛ sɛ nka yɛsuae kɛseɛ paa. Yɛsuae no abɔnten, nnipa mmienu, nhemfo mmienu na ayi baako ɛkɔ. Kyerɛ sɛ me deɛ, wɔn mu a me baeɛ a me ne ɔmu suae anaasɛ bɛto mu deɛ, ɛfa akɔ. Bia ama masɛm no sɛ wɔn mu ɛne hwan no, mpanyinfoɔ no dodoɔ naa bae nanso ya na yɛgya Nana Akye Asehene ɛkwan. Ɔno no di bɛyɛ 35 years. Krakye. Nti menya sɛ wo sɛ mɛkae mpanyimfoɔ no a, Mema kyerɛ sɛ fekuo no. Ah, fekuo no, meyi Akyeame ɛfiri mu a, na Drɔbɔnso ɔno no na ɔno no yɛ mapanima. Tumfoɔ Pokuare ɛmaa no kwan ɛmaa no ɛbɛsuae kyerɛɛ no sɛ baabi a ɔhyɛ no ɔhyɛ. Nti me mpanyimfoɔ no deɛ, ɔno na na ɛyɛ ayɛ sɛ panyin anaasɛ mawerɛfoɔ no, ɔno na na ɛyɛ kumaa a ɔwɔ mu a ɔsuaeɛ. Nti Drɔbɔnso hene ɔno no ɛsuaeɛ. Ɔno no wieɛ no na yɛwɔ ɛfrɛ no sɛ Foaseni Kranim, Nana Kranim. Kranim nso suaeɛ. Ɛwɔ ɛyi ɔde sɛ na wakɔtena aburokyire. Ɔno ka wɔ mu amanfoɔ mu anka Bosompra na Bosompra ɛwɔ hɔ. Nti Bosompra suaeɛ no nsa na akyire yi wei mi kɛn na kyerɛ sɛ ahemma no obiara nya nsuaeɛ ansa na ayi ɛbɛsuaeɛ. Bosompra suaeɛ wieɛ no, Mmarama hene. Mmarama. Mmarama nso ka yɛfekuo no ho. Mmarama hene ɛna ɔmanti hene. Ɔmanti. Nti ɔmanti hene ɔno ansa na ɔmanti hene bɛsuaeɛ no, kyerɛ sɛ ne fekufoɔ no yɛ ɛyi nkareɛ. Nyinanyini. Nkareɛ panyin hene ɛne nyinanyini hene, mpanyinfoɔ paa o. Nkareɛ panyin koraa deɛ, ɔno no nusa kakra no bɛnya bɛyɛ 75% bi saa. Ei. Na nyinanyini hene na mebɛtoo no dwuma asɛ sɛ na kyerɛ sɛ papa panyimu paa a ɔno nso esuaeɛ. Osuaeɛ awieɛ ansa na ayifoɔ no, nkabomufoɔ asuaeɛ na nkabomu hene asuaeɛ. Nkabomu hene nso asuaeɛ. Ɔno no nso awieɛ ɛna afei ɛte si ɛɛ ɛɛ mpanyinfoɔ no hɔ. Panyin paa mekae no, Asabi hene. Asabi. Ɔno Asabi Buakye akonnwa na ɔte so, ɔhene ba Asabi Buakye. Asabi hene suaeɛ yi, ɛɛ ɛfɛ sɛ Ayebiakyerɛ. Ayebiakyerɛ. Kwasi Gyembibi akonnwa, ɔno nso yɛ ɛyɛ n'agyeman Emmanuel Ayebiakyerɛ nso suaeɛ. Wɔn ne mawerɛ mpanyinfoɔ paa no. Nti ɛɛ ɛɛ Wɔn mu a wɔn suayɛ ba fekuo no mu deɛ no na mekyerɛkyerɛ wɔn sub groups ne ɛho keka. Na Akɔmfrɛ hene ɛwɔ hɔ. Akɔmfrɛ hene, menkae sɛ saa time no ɔno no baeɛ a, but Akɔmfrɛ hene, ɔno deɛ, ɔno na ɛdi m'anim koraa de me ahensɛm na ɔkyerɛkyerɛ me, ɛtwe me wura mu koraa. Nti na Akɔmfrɛ hene so wɔ hɔ. Na wɔn panyin paa, sɛdeɛ mekaeɛ no, na ɛyɛ sɔm hene, ɛyɛ ɛfɛ no sɛ Abɛyie. Akwasi Abɛyie anansan a ɔno no ɛkorɔ no. Na nti wada ama na kyerɛ sɛ yɛhwɛ mpanyin nnidisoɔ nnidisoɔ no a, sɛ Baafo Manwerɛ hene ni hɔ a, na kyerɛ sɛ ahenema naba. Yo, ɔn sɛ ɔhene bi te sɛ Naasama ahene, ɔyɛ ɔhene kɛseɛ paa, but ɔnkasa dwam. Ɔnkasa dwam. Under normal circumstances, nti ɔno no, baabi a ɔteɛ no, simpie so, ɔno nkɔtena hɔ wobɔ Agya ho ban. Ɛyɛ dɛn na wo wɔkɔ kasa? Kyakyakyakya. Nti mpanyimfoɔ no paa, sɛdeɛ mekaeɛ no, akonnwa mu deɛ, deɛ yɛbɔ no kane na ma no yɛ panyin. Na ɛno na ɛkyerɛ sɛ ne ɛfɛ sɛ ne tuo duro sɛ ne dɛ wobɛtoo no a, sɛ meyɛ ɛkoɔ no ani, ɛkoɔ no ani biara yɛbɔ no akonnwa nsa na yɛbɔ me ma akonnwa no, ɔyɛ me wɔfa. Wɔn mu a me ne wɔn bɔ apɛ no, wɔn yɛ me nua no. Wɔn mu a wɔn ɛyɛ koɔ no anan nso, yɛbɔ no akonnwa akyire no, ɔno no ɛyɛ me wɔfa ase. Wote aseɛ? Saa na teɛ. Nti wohyia me ne Nana Asokɔre Mampɔn, me wɔfa ase deɛ ɔde frɛ me ano no, ɛyɛ Asokɔre hene, ɛkoɔ no afoɔ no a ɛwɔ hɔ no nyinaa, wɔn wɔfa ase ɛne me. Nti akonnwa no te sɛ me mesom a na mesom na mebaeɛ baabi a mebɛsua paeɛ deɛ, mesua kɛseɛ paa na mene Sanahene nam. Prof. Sanahene ɛfrɛ me agya prɛko pɛ. Ɛnso kyerɛ sɛ n'akonnwa no, ɔno no ɛfɛ ne sɛ yɛbɔ n'akonnwa koraa nsa na me Yɛbɔ de. bɛba bɛ 100 years koraa after. Nti ɛɛ ɛɛ yɛka no panyin mu a, ɛyɛ deɛ n'akonnwa baa kane. Nti sɛ wohwɛ yɛkasa ɛwɔ Manhyia a, ɛfiri Kontire ne Akwam tete no koraa, na nyɛ saa na na ɛteɛ, na nka ɛfiri Gyaase. Gyasefoɔ no kasa ansa na Kontire. Na deɛ meteyɛ sɛ mete yi, menim sɛ saa na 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 ɛteɛ a, ɛte a. Na kyerɛ sɛ Gyasefoɔ no nya kasa deɛ a, ne yɛhunu ɔhene baabi adeɛ no ɔne wɔ mu na ɛfiri hɔ baeɛ. Nti ɛna ɛkɔbaa sɛ daabi, yɛnkɔ no panyin mu. Nti panyin no, Kontire ne Akwamu. Nti ɔhene ni a yɛ Kontire ne ne Akwam. Ne nua Akwamu, Kontire ne panyin ansa na ayi Nifa. Adɔnten. Adɔnten ansa na Nifa ne Benkum. Benkum ansa na akɔ soro hɔ, Ɔyoko. Ɛfiri Ɔyoko a, na yɛkɔ Kyidɔm. Ɔho ɛfiri Kyidɔm a, na yɛaba Gyaase. Kyidɔm ne ne ma Gyaase. Ɛfiri hɔ a, na yɛkɔ Ankɔbea. Ankɔbea ansa na yɛaba Mawerɛ. Mawerɛ. Saa no Poku a Tumfoɔ Poku a bɔɔ Nkɔsoɔ. ɛyi no, Nkɔsoɔ no, Nkɔsoɔ nso abɛdi so. Nti mpanyin mu no, saa na yɛde ka no. Nti Mawerɛ no, wofifiri mu ɛde aka time a yɛde bɔ, time a wobɛka fekuo no ho, ɛno ɛne wo baabi a wodie wodie. Sɛ wobɛtumi ayɛ ɛyi deɛ ɛwɔ hɔ na sɛ na wonka Mawerɛ fekuo no ɛberɛ a yɛbɔɔyɛ a, ɔde ne ma ne bɔɔyɛ. Ɔde ne nti ma. Ne mma no ɛna ɛyɛ mpanyimfoɔ. Ɛna ne mma no nso so na ɛtete ne nkyɛn wɔ soro. Ɔtete ne nkyɛn ɛwɔ soro. Ahɛ bi Sɛ akyerɛ. menim kyerɛ sɛ ɛberɛ a Birikyie bɔɔ ayi afe 1871 no, sɛbe ɛna ɛba hwɛ hene koraa ne ti sɛbe. Ɛfa. Ae, na ɛyɛ makyiwa ɛyɛ ɛka no sɛ ntankɛseɛ. Nokorɛ, wo ntam. Ɛyɛ me ntam, nyɛ me ntankɛseɛ, ɛyɛ Nokorɛ. me ntam. Ɛne sɛ ɛho asɛm deɛ nya Nokorɛ. ne yɛbɛka no. Nti me ne fekuo no nyinaa na kɔɔyɛ. Na deɛ ɛwɔ mu no sɛ no akyiri no ara mu no, Asanteman no anyɛ yi weesi. Ɛyɛ ɔhene Santehene Kofi Kakari apɛ so, ɔno no 74 ɛna yido ɔno nso asɛm to no. Ɛno akyiri Mɛnsa bɔ nsusu bae, ɔno nso saa. Nti ɛnamu ara na sebo wɔ kakrakaa baa mu. Nti na Asante no amahene wei afa, wei afa. Nti ɛyɛ Nana koraa sɛbe, ɛno deɛ, ɛno deɛ Ɛno so yɛ yɛbɛ no kɔ Seychelles. Baafo wadaroma a yɛho fekuo no deɛ, na Manwerɛ hene. Sɛ nkuro sɛn paa na ɛwɔ n'ase? Kɔpa asɛm biara ma me. Bafo mate. Me nkuro deɛ, me nkuro a mebɛto yɛ wɔ mu sae dii m'anim. Wote aseɛ? Wode yɛ dɛn? Bafo ɛmɛsi. Wobusa, wode busa me sɛ mawerɛ he wo ɛfɛ sɛ wo mpanyimfoɔ ɛyɛ hwanom ne hwanom na nkuro hyɛ maseɛ deɛ, madamfo, ɛno deɛ ɛnɛ ɛnka ho. Ɛyɛ me mpanyimfoɔ. Mpanyimfoɔ. Mekɔtihene ɛyɛ n'Agyeman. Sɛ mote ne yɛ a, meka sɛ n'Agyeman ɔbɛtena a ɛyɛ Nkwantanan akonnwa no so, ɔno n'apanim a ɔgyaa n'akyi maa no, ɛfrɛ no Sɛbɛ. Sɛbɛ. Nti n'abɔnten dɔn hene ɛne ɛyɛ Sɛbɛ yi. Sɛbɛ no, ɔno n'Agyeman sɛbe ɛpagyaa no kɔɔ ɛsoro no na meme te kurom hɔ bi a meme fotosan ni a meba ahemfie, nti me ne Sɛbɛ sɛbe ɛna ne yɛhwɛ n'akyi ɛma no, na ɛnam ɛno no so ɛna membɛyɛɛ hene no, ɛna n'Agyeman yii ɔno n'abɔnten dɔn hene no ɛbɛhyɛɛ mawerɛ mu. Nti saa kyame Sɛbɛ no, ɛfɛn sɛ n'asɛ ɛyi. Ɛyi, Sɛbɛ. Abɔntendɔm Sɛbɛ. Abɔnten dɔn Sɛbɛ no, ɔno ne meme abɔnten dɔn hene seesei. Yɛankɔko, yɛanyɛ hwee. Ɛno ho nsɛm bebree wɔ ha a yɛadan nti ɔno no ɛwɔ hɔ. Ɛna woba adeɛ bɛba nso a, adeɛ bɛba madi kuro wɔ hɔ. Adeɛ bɛba di kuro, ɔno ne ma ɛfɛn sɛ makɔ mu hene. Ɛwɔ bi wɔ ɛyi ɛfɛn sɛ Deduako. Ɛnɛ nkurɔfoɔ ate ani agu so Deduako. Me suae, osuae di m'anim. Ɛyɛ Deduako Kontena se Deduako. Ah, Kontena se Deduako. Osuae di m'anim. Ɛnɛ wɔnam sɛ ɔyɛ biribi foforɔ. Nti